Onyame na doye wohoda. Amen. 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 Jidima. Amen. Jidipeni. Amen. Eni anamwa mobesai. Onyame asubie ko bia. Amen. Ye Kenya masama chire nyame ma. Ene masama mi ni ba wani mu nne. Eyo Mpaebɔ. Mpaebɔ bi se ya. Na oyitinka. Na wafana kare. Waseme Mpaebɔ. Die bibi hanonso. Waseme Adiyifoɔ Mpaebɔ na bese. Me ya bi be kwa. Onyame sa me mo wa mane se. Se ye di wonu nyame bi. Na ye kompa ye se esu frɛ no a. Obeye. Amen. On se encourage à garder le nom. Emehese on Mpaebɔ no wo yare no ebekwa na me kwa kɔhwɛ ye maha sɛ mehwɛ bibisa o ba ha bɛdi ayansa kofi wodidi akate amen. Amen. Na Mpaebɔ nso no ejina gidie so ɛna Mpaebɔ nso yɛmfa bɔne ɛnyɛ Mpaebɔ ɛne nti ɔdɔfo a wutia me biribi ahyɛ wo mu bia yi firi mu na tie Onyankopɔn asɛm na asɛm no bɛkɔ wie biribi a wode baa ha Onyame bɛyɛ. Amen. Job 9:31. Yoni asempa. Yango. Ezenko. Aye. Ensonya diasabako. Oside. Yani Nyankopɔn entie ni moyeni. Yenim sɛ Onyankopɔn ontie ni bɔne ni. Ɛne nti mesrɛ wo sɛ bɔne bi ni wɔ ho a sɛ biribi ni hyɛ wo tirim akayɛ bi ni wɔ wo tirim a saa bere yi so wo tirim na abɔfoɔ no ɛba wo nkyɛn abɛyɛ wo ho adwuma. Amen. Amen. Na yenim sɛ Onyankopɔn Onyankopɔn ontie ni moyeni. ontie ni bɔne ni. Na sɛ Obi fɛri Nyankopɔn. obi fɛri Nyankopɔn Na ɔyɛ di o na pa. ɔyɛ di o pa. Anu na wotie no. Ɔnsɛm akɛyɛ. Amen. Suro Nyankopɔn. Sɛ obi suro Nyankopɔn, obi fɛri Nyankopɔn, na ɔyɛ di o ni Nyame ba. Otie no ba. Amen. Amen. Enti Mpaebɔ wɔ yi a 2024 Mpaebɔ wɔ yi a yɛba ɛwɔ Abrepo ha yi ɛmfɛ ni ago. Na Onyankopɔn siesie ne ho sɛ deɛ wɔde gyidie ba deɛ obɛnya fa ho. Amen. Ɔnhyira yɛ daa. Amen. Enti mesrɛ wo bɔ mpaeɛ na yɛ ne ha me sɛ woduru baabi a na obi tu fo sɛ wɔyɛ Mpaebɔ akɔ Mpaebɔ akɔ ade na mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ wohaw no ada wo so no woyɛreɛ no ada wo so no amanneɛ no ada wo so no sɔreɛ no ada wo so no ɛmu 70% ɛyɛ Mpaebɔ.
ɛna 30% ɛyɛ adɔtafoɔ dea yɛne yɛ adɔtafoɔ dea na 70% ɛyɛ mpaebɔ onipa bi ate hɔ na sɛ wosoro mpaebɔ a ne haw dɔɔso sɛ enti yɛka kyerɛ wo sɛ woakɔ mpaebɔ akɔ a wodeɛ kase na ayɛ mepɛ na onyankopɔn wɔ mmerɛ ɛde mɔ ɔdasani biara luka nsɛmpa dumɔtwe Eti bi wɔtwe. ɔsɛ deɛ Sɛ mo edi kan no. ae Ɔso wo bu wɔn bɛbi ɛde kyerɛ wɔn sɛ. enti wo bu wɔn mɛ ɛde kyerɛ wɔn mɛ ne nyinaa sɛ Etwa sɛ onipa bɔ mpa yɛ daa ɛtwa ɔmmerɛ sɛ ho. onipa bɔ mpaeɛ daa a wɔmmerɛ ho Sɛ ae ɛtwa sɛ onipa ɛbɔ mpaeɛ daa a wɔmmerɛ ho mpaeɛ wɔabaawa na ɔte bia wokae ɛsɛ sɛ ɛtwa sɛ onipa bɔ mpa yɛ onipa wobɔ mpaeɛ daa wɔmmerɛ ho. daa wɔmmerɛ ho sɛdeɛ wɔmmerɛ didiɛ wo ɛmmerɛ mpaebɔ ɛtɔ biribi a sɛ ɔyɛ furutoɔ ɛnyɛ bɔ mpaeɛ amen Amen. Peter nwoma di kan T9 hwɛnkyɛmu nson yɛ kɔ ae kɔ adeɛ nyinaa yɛ yɛ abɔ wɔn yɛ bɔ mpaeɛ na kankan ne nyame aba adeɛ nyinaa wieɛ abɛn enti nanso ade ni na wie ya bɛn enti mo mani na hɔ enti mo mani na hɔ na mo adwene mo ntema mpaebɔ wobɔ nsɛm Fonsam. yes adeɛ nyinaa wie yɛ abɛn ɛne nti woma mo adwene mu nte na mo ni na hɔ ma na mpaebɔ mani na hɔ ma mpaebɔ yes na mepatɔ Peter ne ma di nkan eti na ne fa nwɔtwe na ne titire no na ne titi mo mfa ɔdɔ mu yɛ de ne dɔ mo wofa ɔdɔ mu ɔden ɛne dɔ mo ho ɛnyɛ mmerɛmmerɛmmerɛ ne bi ɛnyɛ pani bebree pani asomdwie wanwan na wo kotokoto ɛwɛ wɔ w'ani so ɛnyɛ mmia yɛ mu ɔden yɛmu ɔden mo fa ne dɔ mo ho wofa ɔdɔ a mu ɔden ɛmu ɔden ɛne dɔ mo ho ɛne dɔ mo ho afiri sɛ ɛfiri sɛ ɔdɔ kata bɔ ne pii so amen amen hyɛnka nyame daa amen ɛne nti Peter nwoma di kan tinu wohwɛ nhyiamu nwɔtwe na nkɛ bɛkɔ Peter ne ma di nkan eti num ne fa nwɔtwe ae mo mani na hɔ enti woma mo ani na hɔ na mo nwɛn asafoma woma mo ani na hɔ yes me maame woma mo ani na hɔ amen me maame ma mo bɛkyɛ woma mo ani na hɔ amen na mo nwɛn me papa no woma mo ani na hɔ yes yɛbɔ na mo nwɛn na mo nwɛn afiri sɛ ɛfiri sɛ wɔtamfo bɔ nsa wɔ ɔtamfoɔ bɔ nsa wɔ ne nam sɛ gyata ɔnam sɛ gyata na ɔbɔ twitwa deɛ obɛnya na mene amen amen bisasefo na wɔne nam obɛnya nam ne wɔma mpaebɔ anyɛ deɛ wobɛkyia no amena wɔma mpaebɔ anyɛ deɛ wobɛkyia na ɔbonsam no wɔamene yes enti wɔma mani na hɔ na mo nwɛn na mo nwɛn afiri sɛ ɛfiri sɛ wɔtamfo bɔ nsa no ɔtamfoɔ bɔ nsa ɔde nam te sɛ gyata ɔnenam sɛ gyata ɔbɔ twitwa deɛ obɛnya na mene amen amen enti wɔbɛnyame mpa yɛ sɛ yes sɛ ɔbonsam ɛhwehwɛ nam wiase nyinaa ɛpɛ deɛ ɔbɛnya namene a dodoɔ a yɛne ɔmadi ahyɛ wuri deɛ yɛtwam yesu Oh, Fonsam kɛseɛ paa fam owura Jesus Christ. yadeɛ no bɛkɔ Amen. ɔha no bɛkɔ amen sɔhwɛ no bɛkɔ Amen. amanneɛ no bɛkɔ Amen. yɛkɔm kyɛ awurade amen na ɔbɛyɛ ama amen wɔhyira yɛ daa amen enti ɔdɔfoɔ Ephesians 6 Aye. Ẹ̀yin wọ́n yẹ dùn wọ̀kye. Na mo nfa mpaebɔ. na momfa mpaebɔ Ɛne sire nyinaa. ɛne ɔsere nyinaa Ɛmmɔ mpaeɛ daa huhu. ɛmmɔ mpaeɛ daa honhom Yes. Aye. Yɛ maame no yɛ papa no adiyifoɔ ɔma mo yɛ mfiri mpaebɔ atɛnkafoɔ ɔma mo yɛ mfiri mpaebɔ agyetofoɔ ɔma mo yɛ mfiri mpaebɔ
huhumfoɔ wɔn mpaeɛ daa huhum a wɔmmerɛ wɔn mpaeɛ sɛ nyɛ mpaebɔ asafo mpaebɔ district mpaebɔ national mpaebɔ sɛ yɛ wɔwɔ nkasa mpaebɔ hin na ɔyɛ wɔn a ɔmɛn ti asɛ daa amen wonim deɛ ɔbɔ nsɛm yɛ yɛsako etu a na wɔde nipa bi etu atobra a nka wo wobɛbɔ mpaeɛ daa wɔtie ne bi no ka yi yɛkɔ baba ɛnu ɛnti mu wɔn enti mo nwɛn Ephesians 6 verse number 10 ɛnu sɔ fɔm ɛtire nsia yi mu ayɛ nu wɔsi de yɛ di akyire no ayi mo mo ho nyɛ den enti deɛ di akyire mo ma mo ho yɛ den yes mo ma mo ho yɛ den Amen. mo ma mo ho yɛ den Amen. ɛnyɛ di ke bɔ de de mo ma mo ho yɛ den Amen. mo ma mo ho yɛ den mo ma mpago no yɛ den mo tu ɔbɔ nsamase no be gele fi nkyɛn amen Amen. yanko baba mo ma mo ho nyɛ den awurade ne na ho ɔde ntumi mu mo ma mo ho yɛ den awurade ɛne na ho ɔden etumi ni mu maame yɛ di kɛdɛ mo ba sɛ ma yɛ okura yɛ di sɛ ɔbɛgya bi wɔn nsama ti wɔn yɛ ɔnyam na to ati bra yɛ bɛgya ma wɔte deɛ yɛ ka mɛ sɛ nyadidie na yɛ bɛgye ne yɛ no bɛde yɛ tu kristo yi mama awareɛ no wɔbɛware obi aware a wɔware no tuturo nko a wɔn mu nyinaa deɛ ɛkɔ so wɔ w'abrabɔ nyinaa ɛyɛ bonsam na ɛyɛ o ɛyɛ bonsam na ɛyɛ eti bɔ mpa yɛ yanko baba ɛfɛ atwa bi sɔ fɔm ma no ɛtire nsia yi mu du baako wɔsi deɛ mo nhyɛ nyanko pan kodeɛ nyinaa wɔn nhyɛ onyankopɔn akodeɛ no nyinaa na akodeɛ deɛ onyankopɔn ɛnam abɔfoɔ so ɛde onipa kɔ ɔbɛkyerɛ ɔnhyɛ saa akodeɛ na wɔyɛ asomdakye a mɛsɛ ɔbɛnsɛm awie wɔ awia ketee yanko baba na matumi agyina ne ɔbonsam na ɛda adi asie Amen. na matumi agyina ɛne ɔbonsam ɛne ɛdɛ adi ɛde asie asie enti yi mu du mmienu no Aye. ɛfi sɛ ɛnyɛ yɛn ne mogya ɛne honam na anya ɛnyɛ yɛn ne honam ɛne mogya na anya ɛne mogya ɛna anya na mmom yɛn ne mpanyinnie Amen. ɛnyɛ yɛn mpanyinnie bia deɛ wɔka no ɛnyɛ yɛn mpanyinnie bia wo deɛ wɔn hyira yɛn yɛgye nhyira so wɔn nkyɛn na mpanyinnie bi wɔ hɔ ɔbɔ sɛ ne nkyɛn si bi gya wɔn nyinaa wɔn kɔ gya baase a wɔn te wɔn te sɛ mpanyinnie te wɔn ɛni ti na ɔde wɔn to mpanyinnie mu kyɛnni ɛwɔ deɛ ɔte mfimfini ɛwɔ deɛ ɔte benkum ɛwɔ deɛ ɔte nifa ɛwɔ wɔn a ɛtwa kɔhyia ɛwɔ ɔkyeame ɛwɔ ɔtomafoɔ deɛ kɔfa so ati bira ne ɔde naba ɛde bɔ ɔmo wɔn nyina wɔ wobɔ ɔsɛ wɔde ɛbi hyɛ Wɔn ye. yɛne mpanyinie kɔfa so ati bira hii na akɔfa naba deɛ yɛ ne mu hu fi nzade ɛwɛ Shanka nyamida. Amen. Amen show you. Na obensamo na. Listen obenya. Na waku na wasem. Yango baba. ɛfɛ atwa bi sɔ fɔm ɛtire nsia yi mu du mmienu tu asoɔ no Aye. ɛne tumidie Any tumi. Who be tumi asase so. Any tumi. Anything. What you need tumi and shit babai. Kwabrani ko di tan tumi. Asento komania obi anti e ka wo he. Onye nse ne eyeye. Woda awada. Bompaye. Yango. ɛne wiase sumu ɛtumfoɔ Any viasi the sumu atumfo. Bompaye. Any tina me chance. Mpaebɔ. De botai nyina ne
say, or was something and to buy now. Oh, young couple, enemy to me, and any money ever sent one. Amen. Any harmonia, I was so. No, I ain't a baby by. Upon some, I know you're never for. Now, Babu said, when to know, none to any of our super. Ain't it? My getting a buffalo. It's what you have said. Ain't it? Abra, oh, back. Oh, my buffaloes. If you can hear, if you can see, if you can if you can see a hip. Can see a hip. And it is an Bible says, one more time. No more temple. What I'm for, on the 2 4. I would add that. What's any about the change? Now, a fuck before gets here. Amen. Amen. That's how when you were here to me, and who tell me about it. I was one and can't come back. That's all my game. No man can. As I say, the first year who fell with some and say, or by ever came when you not say, if you say, I saw them. I saw them. Abraham made bedroom, and I won't say, you know, I make us say, a job, go to the bathroom. Now you will be here, will be done. Amen. No, you will be here. Amen. I say, who will you try to say? About the side of Yamaha. Now, I ask my name. Them say, Nan and Sam, this is our man. Yeah, so not boy, Yamani. That go back. 23,000. When you meet Pierre, I see. And when you know, and in your ball, not a one here. As a while. When shall I? Amen. And when they come back, make us a show so far. Make us a show, we are so far. No matter that, make a button say that. Bible said, when Papa Manisha, no one to say that. And it took a mother one to say your mother. They took 97% in your memory. You took one into the you are going to go there. Which side? Amen. The Bible episode for woman. And since you moved to me and son. What's it? When the moon send your couple could in now. When the moon send your couple could in now. Now, what to make that at the Bonimu? Now, what to make that at the Bonimu? Now, we in area. Now, we are waiting in area. Amen. Amen. And you know. People do not know. And you know. And you know. More fun of Grandma Massene. I could get it ever. Yes, yes, you want alcohol. And the other side, young fan of play. I'm my I could get it. No, no more shuttling in Catabois. I am shuttling in Catabois. Then shuttling and Catabois. The way we said a train. I saw your man. Mama will wear nose. Mama will wear nose. The vampire said, when you are with my dog. Now I said, when you will wear fear. Amen. When you will wear fear. Amen. Get to me, and you have to go around. Amen. The Bible you do know. No more for Asubia Sampa who out that's war. And Shamonai. And what would that's war? As a way of it. And when it tries out, and what would that's war? And Shamonai.
And I know when I'm going to no more any view more too far. Any penny, any to be there. Yes, you so much too far. I know money I want so long. And you know, interpreting the she's Amen. Hey, you're ready to see what I see. Yeah, Nene Kayo. I don't know. Hey, Mumfa, Gidiacham, no better upon any Bama adding now. Upon any Bama adding now. It's not Amen. But we are working a holiday. I was so to me in Mpaebɔ. Yeah. Mpaebɔ. What you did, baby? Yeah. I heard the power. I swear to the power. I told me name Mpaebɔ. Amen. Manchester 7. Number. Aye. And Bible said, me baba, me mama, me nyana, mami, me baba no way, mumisa. Who was someone that you saw? And did you say what I say you be and say you watch our say. And they don't know what I see. And indeed, Mumisa, now Obama, oh, God, Amen. I think I'm going to it's good much. A hand really kind. And some a hand. And indeed, Mumisa, Obama. When you don't know what's on my body, but you can't probably ask. Amen. Well, what is some number in some body? Yes. But you cannot share with us. Amen. What did I have? I was on your country. Yes. Blabber. Amen. We think that some know what you must have my time. Oh, they say, Blabber. Now, we never walk. Amen. We never. Amen. Well, she said, I walk from Mason. Sir, Mpaebɔ biara yɛbɛbɔ ne du n'anim no obɛtie na ɔbɛyɛ amen wobɔ nsɛm akana bi nsɛm kɛseɛ hyɛ awurade animuonyam enti mumisa ɔbɛma mo monhwehwɛ mobɛhini mo yɛwɔ nsa se sɛnea wobɔ obi kunu akyi na what do why you go what can you ready so the cocoa dining and then sir approve your water yes you go that's right amen mom no obey I now only be obisa oya then your vision ononso na ni obomu no oye was it
Boniye. Bomodin. Amen. So we got them I was so and come with somebody and come and chilling with you and go over who difference. Amen. Go over who difference I and one other four with you. See them in one kind of here 22, 21. The book according to Job 22, 21. Job 22, 21. What's it? That's all it will be our best. Found Job 22, 21b. Amen. Amen. Yes. Amen. Now wait, and the papa I will go see you. I don't back at whatever Amen. Not funny, so Amen. But we are so we send you about 2 fontaine now. Or do we see? Now you to my demo to be a great chirichira. Amen. Amen. We will do my dad a question. Bonnie, you took my wife. Amen. Jai wife. Amen. And Papa is said, from Papa, you are anyway. Now, everyone and other mama. Now, when I'm here, Afi, any more like a sasema. Why? Any more like a sasema. They say, Master, what you send me. I didn't know that. You're correct. Judy, you're correct. I didn't know that. I found one. Abaya nya gwa nya mraso. Mawra de Yesu. Abaya nya to nesu fa wo to nesu awurade yesu ade bi aran kwati no abaya ni anyankwa abaya ni anyankwa sorry mo bi fa wo to nesu
Amen. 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 Once I'm out before. Oba any young so. Enti fa ho ba. Enka ho ko aka asem ko ti. Enka me ko wi. Na wa me ka de sam ko. Wasi me dem de na ka sa se de e ka sa treba. Na me le e da no ka sa se. Me baba do. Roma 14. Roma 4. Eti du nchemu edika. Roma 4 ngoma. Aye. Eti du. Nchemu edika. What's it? Enuanu yi. Minian. Makome mu ade a mepe. Me makoma wi. Empanifure nyina koma. Emu ade a ye pe. Ene me nkoto mesre Nyankopon. Ene enkoto a yakoto sire Nyankopon. Emma mo abodi ehye mu nyina ne se. Oye wo won se mo ka ye Bonsam. Amen. Amen. Me kuma mo ade a me pe. Ene me nkoto a me koto sire Nyankopon. Emma mo ne se. Emma no kwari di asafre se. Me yesenkani makuma mo ade ani se. Obenyankwa. Amen. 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 I think I know. Who grew up? Yes, I am. It is more than a yes. It is expecting more and some more. Medicine. Amen. Make control. Yes. They are expecting and some more. Free baby. Self medicine. So come on, move far. Amen. Kuma move far. And I'm not going to Amen. me kuma move for you. Amen. Amen. And to me, Mama, dear, me penny say. Let me do one dance here say. Oh, Nyankopon ho de mo de. Amen. Amen. Open Thomas.
Amen. Amen.
What I'm going to do, sir. No, I don't. Mr. Penny Martin was no, you're going to find out. On the chair of it. Shaka. Amen.
ni wọ́n ti sẹ́wọ́n wúradì. Tumi yi wọ́n wọ́n ní nfọ̀ní yẹn wúwa. Máàkì ayé mi ẹ̀ fẹ́ wúra. Thank you.
Intercessory to from my taking me. Yes. Amen. Our former. Shankanya. Amen. Oh, na family very fun. Mami kakota. Thank you. Enkaka. Hanyani. Bema na also omu nyina wara baraka. Bese. Wa o be hense jeni. Na wo do kuma bi di echi. Yes. Ni onyame be ye. Ni nyina yi sha. Amen. Onyame bi sha. Amen. Oba ko na be busa ti du tia. Njomo da saba. Solomon No ba Bishop. ko ye be busa. Eti edi. Njomo. Proverbs chapter 16, verse 31. Yango. Abotire ya fani adwono. Amen. Amen. I like your proposal. Hanyani. Amen. Amen. And we have it. Babu ye wo dan chai. Me Kasana. Me Srogo. Amen. 72 years. We were. And then it's. Yes. Yami friend 72 years. By now. And then it's. Now, Manu Bessin. Who will be saying, Second, Amen. Miss Emily Abante, difference of it. Babu odine. Babu ye si tu. We know what you. I don't know. They were there. Edwin ye mu fesi tu. I don't know. Yes. We are moving on. We are on my day. The Baba of Fato. The tea Fita. Fita, dear, you tell me. When you come near the birthday, birthday, what did you do? It's Shankanya. Amen. Bible said, when you can fish Yana, a more fear to us. Now, a prosua, care what you're watching. Yes. Now, a more Adiana, You have plenty a your opera, and you would hear. or Yarido, Yes. Mississippi, me go to get, me say, and Siatica, why, Yaria, young woman, you know, Messiah. As a young said, you're very poor. Amen. Amen. Me, we are branching. We do much here, we do much here. It's Shankanya. Amen. And the Bible said, Abotria, a yefe. And no day. Oh, but some are saying, Abotria, a yefe. And then again, oh, who is saying, it's Shankanya. Amen. Now, one of our real class of but don't fire and fire, and you say, you are real. I think I'm going to do this. Never any I won't pay for it. There you go. And I'm not going to tell you. I will try a fan. And then again, oh, who is saying a matter? Mama Paregra, Namukan, Ebi sɛm ti aduonu. Enti mo yɛ aduonu nkono. I Mmeranteɛ no mu nyam ne wɔn ahoɔden. am not Wɔnsɛm. Ese mrantie no mo nsem bɔne ne. a man telling Mama, what you know? Ɛno mu
And no nyama mo di tia sa tu we. Ene wa ho ade. Yes. And fa wa ho cancer. No nyama. Amen. And fa wa ho de ni nya patapata. And fa wa ho de ni nya dwamansem. And fa wa ho de ni enye topasem. And fa wa ho de ni enye natodie. Na fa ya ho adwuma na ho na adwuma. Amen. Asasa ko wo. Wa ho de no yende. Enti me ya bofra. Mi di ma ho de so enwo akra. E ko ba di me ma. Shankanya. Amen. Enti abrantie. Mo nyam no ho ɔden. When no nyam no ho ɔden. You are not feeling body. Amen. Why? So okay, we are not going to ha tete brana ehia yeni na e wo nti papa na wonya kuponi pa wonya me ho de kristo na wonya me hia kwesi se wo bi funi gire dai na o ba kutu na ni mo wo di hia Amen. o ba nsam dana dai Amen. abiri o ba kutu na ni mo wo di hia Amen. Sawan yan ne sasa wuye na wan yan pada ne ma na wo do ano pi company nsamwa wo ba ge no mai zinio etimrantia mutie me ne Mo nyam no ho ɔden. mesra me kuma mo dia me pe ene me kutu se nyankopɔ me ni mamu ne se mo be nyankopɔ enti mesra mo efri ne social media mo social media mo ni asafiri ye social media ta enye social media ta me be te me mamu ti ase ne me come on print madana mo ta fo ana bi o so say every ready Yesu Kristo bae no dia sampai ba ase to ye mo bebre ye kan so guni so ye bo ne sutra ye di Yesu ye kaifo o tu kaifo e ti bi a ye di se ya ho ye bo ye sutra ye ye da ya kade asawinti ye jiram amen asawinti amen ye jiram amen mo won asawinti social media ade asoro be ne mu sa oso maybe asoro be ne mu sa ementie emaba we mo phone na kitam dey star mo ye amen na eyowo sa eyowo aba obro so abe kaw yes enti wo ye bibi amfa ho dey tata bo fa ye no wo ye amfa ho no answer we no answer wo ka say no kre no wata akwara kitwa enshabe na moje amen amen isamu bebre ija adumade so baako enjemu dunwake ija adumade so baako enjemu nkro enwoche emra dunwake enjemu dunwake ai Psalm 71
verse 18. What's it? Oh, Onyankopon. Enkokora bere ni edwunu mu nso. Enti Bible say. Oh, and then answer David say. Oh, Onyankopon. Enkokora bere mu. Eni edwunu. Eni edwunu mu nso. Empower me. Me dey be born Onyankopon ba ye da. I do we move na 50 Amen. Right. Amen. Now, me have gone more like according to Psalm 118. I was saying, oh, Yankopon. Enkokora bere mu. Eni edwunu mu nso. Empower me. Eni kosi say. Amen. Amen. And then you very much they say, shall we? Shall we? Now, you're not ready to go and say, you are going to throw. You are man, son. What can some Marco Samuel cross this? What's it? What down you? Eli, Lama, Savatani, Yami, I didn't tell you what Yami. A one would join a home. Now, any person in the audience, I hear a book and say, so the pay you now, that's say again. Now, come. Come in outside. Senior said, Mama, who's a money for you, below? Like a chief. Abraham, who's that? And you're telling you no problem, money for it. Over who you know, Abraham, who's that? Monpenny for it. Every bit like a chief. Okay. Shante Amida. Amen. What do I want to say? Can come from so? Now, maybe one day. Maybe come on it. What do I want to say? As someone anchor one, as someone you do jail one. Quadia down in there. Quadia down in there. Shante Amida. Amen.
According to Matthew 12:36. A book according to Matthew 12. Verse 36. What's it? Matthew 12:36. Now, Miss Mose. Miss Catch them would say. As a movie and you public. As a movie, as a movie, and Fasoni Swa, when you public. Amen. Amen. Me come on, my dear, me pay. And then me control. Me go to say, Uncle Mama is it. And they say, when you come. Amen. Now, when I'm one, some to the baby them. I say, when I'm one, some to the baby them. Amen. Amen. When I'm one, some to the baby for. Amen. Amen. Jacob, you have been to the James chapter 1. Verse number 26. I couldn't fire the news. I only have done it hot here. Sir, almost so you're never so anybody ever. Anybody, yes. Now, what's the story about that? Oh, you're never so many. Oh, you're so many. Now I'm trying to touch them. Money touch them away. Damn, maybe take them out to work on once. Okay. We also take them and your body. Shall I get them? Amen. Nasa, obey you to the Jose. Oh, you're never so many. Oh, dear father, to the Jose. Oh, you're never so many. Oh, thank you, to the Jose. Oh, you're never so many. Oh, you're to name to the Jose. Oh, you're never so many. Oh, penny to the Jose. Oh, you're never so many. Yeah. I'm going to touch them on a car. Never more than a coma. Send you by them so your car. Amen. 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 According to Hebrews 5:13, The book according to Hebrews 4. Verse 13. What's it? Hebrews 4:13. Any body be a body be a young woman was as so. And then I didn't. What did you when he now what can you now with your when second can you now with your and a body be a and then I didn't know who the That's what we. Amen. Amen. Enti me papa me man me nua me ma me nana no ya pemba mo kro mo ntade enya mo kro mo susan mo kro mo enya mo ntade na mo samre we de nchen na o tini no papa to banyo o ti atefo nyame ne ba ye se enya nkwa ne enya ne mo so enti me nia do fa wujem ya le kandi kan pa wa fa ye wa o be fi ha wa ko nyame ne o so enti me bom fa ye se o nyame ma mu de mo kuma pe Amen. ama mu ti ma sabu nyina mram Amen. na mo nya fa hudie Amen. mo fa mu huma wurade ho Amen. na mo ho nyom na num na ne pa be ba mo Amen. o to fo ne hu ya mo bo Amen. wona na no nyam Amen. ni tu ni so o shada Amen. Amen. Bonsam kasia pa. Former head of Evangelism True Faith Church International Worldwide, Apostle Michael Frimpong. Bonsam for the last time. Former